akwala bemu a kama ne ho fe pa use memu a ne de omudu 14 years 15 12 wokona na omu ho aye hene kakra so den kakra na asa bebureburu mtu ye maame a na wa ma wani akosa nkola ho because anya sade a oye ne pa de bi bebo enye river pra akola bi a 14 years wa hwere ne nkwa ewo nsuo num ne nyina ne se me se okopenam enti e bra so se wokohwe se nia wode tumu no achenam a wokọ na me se ekwa ekire nti odidi ekire sama wokọ ba bi e hodo a sabre nsuo no afa no ekuna sabre posifo ni krom ho nipa de wo mabotwi a akola ni wuo no ayom yapa me enfem nkyiremu kakra emra abemu a wanya mfie 14 years afuna akoda yi wo JHS2 na esuo pra afa akoda no enya esuo pra na eboni o esuo pra de wotene baabi wote ekọ ne baabi na sa akoda na nkomu a anka esuo pra won fa nipa bia eti yakwa homa no so ne yakwa kotie se abemu ya afa no wo JHS2 ewo twifupra so die no eye den wo ko esuo pra no mu okoye de wo suo no saa bre na akasa mu na onima dware a de na ma okọ esuo kwa kodware yen kwa homa no so na Kwame Osu Asante Shadrack eno Obama ne ema ye de fa eye twifupra so area ho nyina Kwam kwa be de ba Kazim no susu Kwam se ba Kwam boy mu e ba nse poti Ezo me da se o fi mu ewo twifupra so ewo twifupra mo kwa mensimo awe ho se mo aba be soja eni sa kwada wonya emfie edu en9 ena sapre wato na nanu won se do na enu ada ena chese woni ne namfufo miensa ka ne ho eko supre mu ese wo mu kwa koyi enam omo de ensoa akwakotu nsuo no mu enti na nwa omko no makwakwohwe ensoa no achi nkoto ataze nam bi abemu a na wo mu kodu wo no na wi anabo ena omo chese wo mu be dware nsuo no bi eti ba ku di kan etom ena chese nkakan kakra otu etie ena afi wo mu kai ni na no etimi eto wo mu ho edigu nsuo no mu a akwada wono ye fe ni se Joseph Nana Asamoah adodo na fe ni se Yesu papa oto nsuo no mu na mfo ni mpe wo ba na nso no akwada yi entimi amma mo akasa etisi nsuo no mu fe bebi a woto ye no mo hwe senta wo mu betimi ayina na so mo ta na tete nsuo no atwene de ni ko ani mo kakra wo mo etu mika bebo na nanu mamanie in fact wo mo ko hwe wo no mo a wo mo ehu kopim se nananum ko guru ta yi apaye ewo ho no mo ansa na nsuo no etu eyi akwada yi de na ba betu konkon so a abra wo mo ekokohwe na chese Joseph anase Nana Asamoah etimi ato nananum ewo ntie do ndonpia me no ka sei de twufufra so apostifo aye chief inspector anase superintendent Adeboaten eneme dom etimi kokopie mu ewo ho no mo a wo mo ayi akwada ye mu ede afi nsuo no akɔhye eye motre sabe de obepie mu ewo eye abusu akwada free mu a ato osu ene ediadwo a wo mo esu ewo ho no mo nti we nya we ho temu a eti esi ewo twifati mo kwa mention prade so da ba bia o ba am say pie ba bia wodi an different ye shoda na sa ye jene da so adru no ameda sesa otwa kwantwa akra